Na asɛm wei paa no, yɛka no sɛn? Owura n'asɛm ni. For as long as they haven't recovered that much from Menzgold, it will be a no. Because you know that, yes, I may be a lawyer, but I'm also a citizen. And so the two, I have two minds and even more. So the legal side of me says, yes, due process. Then the lay part of me says, but NAM1 has taken so much from our fellow citizens and he's walking free. They say, so we can't just hide under legal rules that due process, due process, and then it's taking years. Because as far as I'm aware, for at least 2 years now, the case is not been going anywhere. And that's troubling, to put it mildly. Okay. So looking at it, I think that they should do something extra. Something extra. For Mami Tiwa to say it is difficult and all that, I mean, it's I lack words for it because I'm like, what? Are you saying that there's no charge at all and that this F, out of this 14 charges, none will stick? It beggars belief. So I think the best is that in these circumstances, they should just hurry up and continue with the trial. Sometimes we forget that even the trial process itself is a form of accountability. The fact that the case is going on sends a strong signal to like-minded fellow citizens to desist. You say, so the trial process itself sends a strong message because at each sitting or after each sitting, the media will give an update. They will give stories, they will give this an update of the court proceedings. And it sends a strong message. So in this situation where nothing is going on, it's like, oh, he's gotten away with it. Like you see, we say in local parlance, it has become a foolish case. Yɛwura Martin Kpebu ɛna yɛte ne nkan, ɔyɛ obi a wɔyɛ mmaranim ni. Yɛtoa kaseɛpɔ no ɛso. Mpanimfoɔ a wɔwɔ Kwame Nkrumah Suapɔn kɛseɛ a ɛwɔ Asante mantam mu ɛde abɛto dwa sɛ naano nkyerɛkakyerɛ ne maabɔ a ɛba a ɛyɛ konti ɛne wɔn mu nuanom Katangafoɔ nsɛm no, wo a wo ho pɔɔ mu biara, wo certificate ɛne yɛde so ɛbɛto so twam ti ntontan ɛde afiri hɔ na ɛno ayɛ nsɛ na wɔde ama afoforɔ titiri no. Wɔn a awie sukuu no a wɔn san de ɛho bɛhyehyɛ mu bɛhɛnyɛn mu no, afei bio wɔn ɛsɛ kae ɛne yɛsɛ Katangafoɔ no asan sɛ CCT ne wakye wɔnom sɛ wɔn na de ntɔkwa no ɛkɔto a wɔn nuanom a ɛwɔ Unity Hall no. Ɛno nti wɔn ninom ɛne yɛse nom wɔn bɛtua kaa no nyinaa ɛka ɛde afiri hɔ. Ebio wɔn anya ne nteɛ sɛ enipa bi firi University of Cape Coast, ɛyɛ Casely Hayford Hall, maako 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 40 ɛna wɔn de wɔn ho ba bɛgye mu ɛwɔ saa nsɛm no ɛkɔɔ soɔ no. Saa afoɔ no nyinaa certificate a wɔn pɛ yɛ ho adwuma paa. Dr Daniel Norris Bekoe Katakyie yi, wɔn na ɔyɛ badwam kasamaafoɔ ɛde ma suapɔn yi. Na Kuku Averin Kagya Gusuada gyina ahoma no so hwehwɛ papa yi, hwehwɛ no, hwehwɛ no, hwehwɛ no, hwehwɛ no, hwehwɛ no, ɛɛbɔ ne punum si ebenya no na agya na ɛne yɛyɛ ne no atwetwe nkɔmɔ. Na agya ɛba ne sɛ yi a, na ɛneɛ obiara nso pɛ bi atie, nti bi a ɛyɛ nuanom bi ɛne ne kasa sante yɛboa no ade ne ho abɛgyim, nanso wɔn nyinaa de gyina mu a ɛne ɛneɛ Kwabena kɔbrɛ yi. Ɛne maame nkɔmmra na yɛmmɔ hwii na yɛnkɔ Yiro Korɔbɔ mmra. Na Yiro Korɔbɔ yɛ a yɛkɔ no, ɛna kakra ne bɛsɛ bosome nie ane abɔ mo kaseɛ sɛ yɛn nuanom yɛwɔ Yiro Korɔbɔ kyerɛ sɛ sum no deɛ sɛ ɔma brɛ, ɔma brɛ papapapapapapapa. Ɔmo ara na ɛyɛ sɛ nkɔmɔ yɛ action nso ade nam hwɛ amfa, nti ɛsɛ dɛ ɔmo aba, ɔmo de ɔmo nsa agu ɔmo akyi yɛ silence paa ana akɔ soɔ ɛde ama wɔn. Nea yɛateɛ no sɛ nkanea no aba ayɛ hyerɛn na yɛkeka sɛ berɛ a yɛsɔ nkanea no, what mekae paa sɛ berɛ a na mewɔ me kurom Ahafo me ha me paa na light mma hɔ da na yɛsɔɔ light yɛ yeyeyeyeyeyeyeye da no deɛ, kyerɛ sɛ na ɛsɛ w'ani wɔ Ahafo me ha me paa. Na yɛkeka sɛ anigye aba Yilo Kurɔbɔ ne ne mpɔtamuo no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra ɛwɔ ahoma no so, nti yɛne GNAT chairman ɛde ma mpɔtam hɔnom, Yilo Kurɔbɔ ne ne mpɔtam hɔ nyinaa, Owura Evans Tamate, ɛna yɛne no di nkɔmmɔ. Owura Evans, maadwo ɛso mpa so neɛ. Megye mo so. Wadaworo ma biribi abɔkɔɔ deɛ. Agya no adom nso deɛ, biribi abɛkɔɔ. Obi bɛka sɛ at long last the battle has ended anaa? At long last the battle has somehow ended. Ne ended ne sɛn, wadaworo ma? Has temporarily ended. Temporary ne sɛ light n'aba na mmom yɛrekɔ so no, ɛno ne asɛm no. How are we going to resolve this issue for forever? Ah, we'll get a lasting solution to it. Ne yɛka sɛ the battle has ended na mmom aka neɛ ɛwɔ hɔ. Nti so far that is the Enti enti adehyeɛ no da so gyina wɔn nan so sɛ nea wɔka ara na wɔka. Bosome ne kakra ni mo ho kyerɛ akyerɛ mo nyinaa no, sɛbi ɛno nyɛ adeɛ bi a ɛbɛyɛ mo anidahɔ ne nkaeɛ dum bi sɛ, Masa, yɛanyɛ study a, woahwɛ yi a, yɛn nkwa nna nyinaa koraa ɛbɛda sum mu no. Still a, moda so gyina baabi a mogyae sɛ afe na monsan kɔ to the round table na moasan adiscuss biribi anaa? Mepakyɛw, obuo ne nidie mu, ma me use mo mmerɛ kakra nkyerɛ mo adeɛ bi. Ɛnam sɛ yɛwɔ kurom hɔ no nti, nteɛ ne nea ɛkɔ so no, nneɛma mu hu nneɛma bi. Term a asɛm wei hyɛ aseɛ na PDF baeɛ no, PDS baeɛ no, amanfoɔ no sɛ wɔyɛ demonstration bi, ɛna ɛtu atotoɔtotoɔ kɔɔ so. Ɛma nkurɔfoɔ mmiɛnsa fɛ mu wuiɛ. Baako wu wɔ ɛhɔ ara, wɔ kaa kwan no mu a wɔyɛ demonstration hɔ ara, ɛna mmienu kɔwu wɔ ayaresabea. Meka kyerɛ wo, mmienu anaa mmiɛnsa gu hɔ a yɛatwitwa wɔn nan ne wɔn nsa te fie. Amanfoɔ no sɛ Policefoɔ sɛ wɔyɛ investigation ɛma IGP Dampare koraa baa kurom wɔ ho. Ɛbɛpem nnɛ ɛho report mmaeɛ. Ɛno sii ansa na baabi te sɛ Ejura ɛɛ atuotutuo no kɔɔ so ma yɛn nua baako yɛfrɛ no Kaaka faa mu wu wɔ Ejura. Na mmom Ejura report aba ama compensation pɛ sɛ wɔyɛ nyinaa wom. Kuromanfoɔ no rebisa sɛ ɛhɔ ne Asawase nea ɛsiiɛ no ne ho keka ho no difference bɛn na ɛwɔ mu na ɛbaa no sɛ ɛha deɛ nko ara deɛ Obi ammbui a ɔmmfa sɛ report no mmaeɛ. Sɛ yɛbɛ compensate obi a ɛmmaeɛ. Nti saa particular section, wofa baabi te sɛ borɔno bi te sɛ Kumasi kurom a, yɛmfa no sɛ ebia Tech anaa Anloga Junction ɛna wɔn yɛ demonstration a wɔn de si afei mu wuiɛ. Nti Anloga Junction foɔ nko ara ɛna ɛse saa prepaid no a mopɛ sɛ moma yɛn no yɛngye. Ɛnam sɛ saa nneɛma wei kɔɔ so, mo ne yɛn anni no yie. Owura Owura Evans Nti ei, mommra na monka Owura nkyerɛ Evans. Yes. Wadaworoma. Ɛtɔ mmere bi a wahu, ɛyɛ a na mo moma nsɛm no bi yɛ ya na nsɛmtwerɛfo moma yɛ adwuma no yɛ dene paa. Nokorɛ paa na meka kyerɛ wo anwummere no kyerɛ sɛ sɛdeɛ yɛasi ako de ama mo paa yɛ afei deɛ moasa mosan refer yɛ example example examples bi no mo mo moma adwuma no yɛ ayɛ dene. Ɛba saa obi nka asɛm no bi ma mo biom o deɛ mokeka kɔ yi. Ma Te menka biribi sɛ ma deɛ wo. nsɛmtwerɛfo, mo Ma asɛm menka no koraa biribi. ɛba a yɛnka biom, ɛfiri sɛ Ma, yɛn ma nyinaa menka yɛhunu biribi sɛ, ma wo. me ba, yɛn nyinaa yɛhunu sɛ yɛwɔ faase, yɛn mma, nnwuma regu, ayaresabea no, wɔn Sukuu, wɔ ɔhaw mu, ayaresabea. wɔn wɔ ahohiahia mu, Yes. yɛ, yɛ, yɛn mma retwerɛ Kɔnsɔlfoɔ exams, nyinaa, na kɔnsɔlfoɔ yɛasan asɔ nyinaa. nkanea no ama mo a, da biara ɔman hene tena ha, Yɛka bi ma mo saa, news yɛka ma mo saa. Enti momma ɛno koraa no ɛnkata biribiara so. Ma biribiara nkɔtwene nea ɛtwene na yɛnhwɛ the way forward na munnyae deɛ moastate a mokekakeka yi. Nea mekyerɛ wo ne sɛ, nea mekyerɛ wo ne sɛ, me me ne wo kasa ɛrekyerɛ wo sɛ ɛfa bi wɔ kurom hɔ no, me ne wo kasa yi, me baabi a mewɔ, ya ECG foɔ bɛmaa me prepaid bɛyɛ naɔtwe mmienu mmiɛnsa koraa ansa na wɔn dum kanea nti me use prepaid. Saa na kurom hɔfoɔ bi use prepaid but ɛfa bi ɛna na ɔno wɔ problem ɛwɔ prepaid na ɔmo kɔ problem wɔ hɔ ɛna yɛka kyerɛ ECG foɔ sɛ okay ɛhɔ no momfa ho adwen na monyɛ kurom na aka no nyinaa mobɛwie no na moafa ɛhɔfoɔ ho adwen ɛno na ɔmo ante yɛn ase. Owura Evans ei. Yes. Sɛ bɛ baabi a woka ho asɛm sɛ ɔmo asɔ anaa? Ɔmo asɔ sese deɛ. Very well wo deɛ ɛ yɛ ɛyɛ yɛnya ma kuromafoɔ no na ɔmo nhwɛ ade ne yɛnhwɛ ne sei. Adesua fa mu no, anigyeɛ no, ɛmu duro no, percentage wise no, wohwɛ a ɛte sɛn? Moasɔ light yi, mekɔ nim sɛ kyena akyi ne adeɛ, nkwadaa no retwerɛ exams ne adeɛ, ɛhɔ ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ because woyɛ na chairman, na yɛnya ama nana no ahemfo no wɔn nka deɛ wɔn bɛka, why? Nyakorɛ nim nɔ Nyame anim nie, nɔkorɛ nim Nyame anim nie, me ne wo kasa yi deɛ anigye aba kurom. Adesuafoɔ because school no da biara sese sɛ nyɛ sɛ EGCG foɔ na ebi wɔn bɛnya problem bi a light bɛkɔ off deɛ a ɛna meka kyerɛ firi ɛnu anwummerɛ bɛyɛ 10 wɔn so ɛbɛpem by this time ne oka sɛ yɛn kɔ off nti we have the assurance sɛ anwummerɛ yɛ kɔ nyina teacherfoɔ can go back to the school to engage the children in the evening preparing them for their papers ahead nti ɛne deɛ Anigye aba kurom sɛ yɛn nkwadaa no a wɔkɔ sukuu no, wɔbɛnya baabi asua adeɛ. Sɛ wɔnam hɔ koraa no a, at least street light baako mmienu bi a ɛwɔ kurom no, wɔnim sɛ security wise they are safe a wɔbɛnante mu akɔ akɔsua wɔn adeɛ. Ae Owura Evans, comparatively wohwɛ sɛdeɛ light no yɛdum no bɛka saa berɛ yi, Wohwɛ ɔhaw ne amane a ɛde abrɛ mo ankasa ankasa no, yɛka sɛ ka just one line no, wobɛka no sɛn? Ɛha ne amaneɛ deɛ ɛdɔɔso bebree. Mekae sɛ hospital papa bi a ɔbɔɔ me amaneɛ sɛ ne yere awu a mekɔsraa no. Ɔse ne yere no yare na ɔmo kɔ hospital, hospital no sɛ look ayɛ ade esan ɛ nti nyɛ adeɛ a ɔmo bɛtumi, they are not admitting people nti saa deɛ ɔmo bɛ refer no akɔ Akosombo. Akosombo a ɔkɔ ɛna nyere hwere ɔhwere ne yere wɔ kwan so, ne yere no hwere ne nkwa ɛwɔ kwan so. Ebia nka light wɔ hɔ na nka hospital no ɔkɔɔ first ɔmo gyee no a nka ebia Obenya ne nkwa, na mmom nti ahaw no deɛ na ɛdɔɔso. Anadwo koraa ɛduru mmerɛ bi ɛbɛbɔ bɛyɛ 6 o'clock, 7 na kuro no asɛ ewu adane amusieɛ because adeɛ asa nti obi ampɛ sɛ ɔbɛpie. Nti wo a wotɔn nsa o, wo a woyɛ sport o, wo a wotɔn indomie o, na sɛ ɔmo mbɛpie aba no na ayɛ difficult because obi asuro sɛ ɔbɛnante sum mu akɔ na obi akɔbɔ no adeɛ. Driverfoɔ koraa ɔmo tu kwan ahomakye. Sɛsɛ ɔmo na ɔmo ntu kwan ahomakye because nkorɔfoɔ a ɛbɛnante sum mu aba kwan no ho ahomakye no na ɔmo nnante mba. Nti sɛsɛ ɔmo asɔ yi deɛ gyidi sɛ firi ɔkyena ɛɛkɔ no deɛ saa activities no nyinaa will start picking up gradually. Nti anigye aba sɛnea mekaeɛ no in all. Ɛno ara na na yɛhwehwɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛkwan mu bɛtumi ada hɔ na nkwadaa no anya kwan akɔtwerɛ wɔn exams. Yɛda ase na anwummere ne wo brɛ, wai? Owura Evans Tamatey ne ɛte ne nka wokɔ Yilo Krɔbɔ ne ne mpɔtam a, wɔno ne Nat Chairman. Eh, Kwabena yi, Maame. saa fa hɔ no, sɛ ɔmo sɛ ECG foɔ no sɛ ntwam, wɔmaa no obi nkyɛn obi. Ɛyɛ asɛm o. Asɛm a ɔmo keka ɛho ho ɛyi ne sɛn? Sɛ o ɛ, mo akɔyɛ demonstration na obi apira na ɛho report ma nti mo ntua light bill. Ne wɔrefɛ aso asɛ. Yɛn nyinaa yɛte ayɛ deɛ ntua bi. Asɛ bi mo wɔ Ghana ha a wɔn mpɛ sɛ wɔn de nokorɛ ne ayi bɛyɛ adwuma. Wo da light mu deɛ ɔntua ka. ECG foɔ ntwam wɔn nso wɔn wɔn bronya. Ka bronya 24 fo no wɔn nso. Ɛdeɛ no no. Mekɔ na me ne me wura ɛyɛ Papa Daniel Norris Bequin. Wokɔ Kwame Nkrumah Suapɔn kɛseɛ no mu a katakyie yi wɔgyina mu sɛ badwam kasamaafoɔ. Hello me wura Madwo ɛ. Hello. Eh, hello. Mira Norris Bequin, Madwo ɛ. Eh, ya megye wo so. Mepatwo eburu na ho te sɛ awura. Bɔkɔɔ na mepatwo mote me nka. Ete wo nka paa dɛm clear. Eh, eh, wo, wo line no emu breaki breaki nti na mebisa no. Ɛyɛ ɛyɛ. Yɛte wo nka. Hello. Yes. Mepaakyɛw yɛte wo nka wo nso wote yɛn nka. Eh, bo wo deɛ mo line no mu twitwi kakra. Yo, yɛnkɔ ɛ na yɛnyɛ ne nteɛ sɛ university foɔ a mobɛdi yɛn nyamera asɛm no dodoɔ no ara certificate mo se mobɛ revoke na deɛ yɛpɛ sɛ yɛbusa ne sɛ sɛ nipa no wawie a wɔyɛ n'adwuma a ɛno no mo revoke a ɛno no ɛde nsunsuansoɔ bi bɛbrɛ no anaa? Ah, yo. Eh, wa, monim sɛ university certificate ɛyɛ ana ɛkyerɛ so sɛ ebi a wasua adeɛ ebi a for this number of years ɛna eh, wafulfil eh, all the requirements nti no yɛ award o certificate sɛ o ti na meka no ase. Na yɛ wokɔ university de yɛ yɛ ba wo saa certificate na ɛkyerɛ sɛ wo suban ɛyɛ. Ɛna woasɛ sua adeɛ so awie na sɛ wokɔ wokɔ wowie sukuu no koraa mpo na yɛma wo certificate ebia woagraduate na sɛ wokɔdi nsɛmbɔne bi na sɛ ɛbɛgu university mu fi a yɛtumi twe san. Mpakyɛ mete aseɛ paa doctor. Yɛbɛtumi atwe certificate na sɛ ɛno na aborɔfo ka ne sɛ yɛ revoke wo certificate. So your certificate can be revoked. Enti sɛ wowie school na woyɛ alumni na anaasɛ woawie school woyɛ past student of a university a ɛwɔ sɛ wokɔ so ara make sure sɛ ɛɛ dwuma bi a wobɛdi bia no ɛmfa animguaseɛ ɛmbrɛ university no. Enti sɛ mpanyinfoɔ kyerɛ wo adeɛ na woawie school na wokɔ saa weekend woba a na wobɛdi ɛyi nsɛmfo wɔ ha sei sɛ woba abɛyɛ mowura anaa wobɛko ntɔkwa na woagu yɛn anim ase a yɛbɛtumi atwe wo certificate asan. Nti mpanyinfoɔ de ato dwa. Ɛyɛ adeɛ a yɛ consider no dendeenden. Obi a ɔbɛwie school bi a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgu yɛn anim ase anaasɛ ɔbɛyɛ adeɛ bi a ɛmfata no, ɛɛ aso ɛyɛ yɛbɛtumi atwe n'aso papaapa. Doctor mepakyɛw moanya ebinom akye wonom? Mepakyɛw te. Wɔn a ɛbɛyɛ saa no moanya bi akye wɔn? Oh yeah, yɛgu so ɛyɛ oh. Wonim sɛ onua, KNUST deɛ baabiara yɛ mounted CCTV ɛwɔ campus ase. Nti wonnim na wobɛdi biribi, wobɛdi dwuma bi a ɛmfata a, yɛkɔ strong room no a, yɛbɛkɔ akɔkye wo pictures ne wo videos ne nyinaa ba. Yɛbɛyi, nti yɛasese a na ɔmo a wɔbɛdi saa ɛyi dwuma no a ɛyi ɛbɛgu abɛko ntɔkwa wɔ ha sei, ɛsɛesɛe nkurɔfoɔ cars no. Video footages no nyinaa, yɛatwe ne nyinaa, yɛde ama police. Doctor, yɛrekɔ yɛn anim no, saa Moraa hyia yi ne adeɛ a ɛyɛ a wɔyɛ yi, ɛkame ayɛ sɛ wɔ mu a wɔyɛ a na akɔfa ɔhaw aba. Ɛdeɛn na moreyɛ afa ho? Ɛbɛkɔ so ara atena universities no mu anaa moreyɛ nhyehyɛeɛ bi de afa ho? Mepakyɛw mante ne yie, nanso ɛɛ mɛtumi aka mɛtumi de ato dwa sɛ esi a Moraa Hall Week, SRC Week, biribiara adwumadie bi a bɛma asukuufo abɔ kyenku wɔ baabi a no, ɛsi a yɛtwa mu, mpanyinfoɔ atwa mu. Moatwa mu indefinitely anaa ɛbere bi wɔn bɛsan aba bio? Atwa me mante de yie. Moatwa mu koraa anaa ɛwɔ mu a wɔn bɛsan ayɛ? Mpakyɛw se. Na me se seesei no moatwa mu a forever and ever anaa ɛwɔ mu a ɔmbɛyɛ. Ɛ yɛtwa mu yɛtwa mu indefinitely it's indefinite. Okay yo na seesei car no ɛsɛsɛeɛ no nso deɛn na moyɛ afa ho? Mpakyɛw mante ne yie. Doctor mpakyɛw cars no ɛsɛeɛ no moyɛ biribi afa ho anaa? Ɛɛ cars no a ɛsɛeɛ no mpanyinfoɔ hyiaeɛ Ɔmo aka kyerɛ ɛyi transport yɛ transport unit sɛ ɔmo nfa cars no nyinaa nkɔ na ɔmo nkɔ siesie ma tikyafoɔ no a ɔmo cars asɛe no. Pakyɛw nipa bi ho kaeɛ. Doctor. Hello abusua mede Dr. Norris Bequin besia na lines no mmoa yɛn. Wɔyɛ badwam kasamafoɔ de ma Kwame Nkrumah Suapɔn kɛseɛ ɛna yɛte ne nka. Metoa kaseɛbɔ no so. Buem mmarahyɛbadwani yɛ no wɔ Oti Region ɛne Onimuonyamfoɔ Kofi Adams ɛna wɔkyerɛm sɛ sɛdeɛ nnɛ yi wɔma Ghana sikasɛm ɛda fam na ɛwɔ ne nan di adanseɛ pefee sɛ abɛn a ɔwɔ so mprempren no wammoa yɛn. Wɔse sɛ ɔde nneɛma toto ho aka ne His Excellency John Dramani Mahama aberɛ so no a, na Ghana sikasɛm no wɔ ahoɔden kyɛn South Africa. Nso ɛnnɛ yi, wode wɔn saa kɔgyina tipɛn a, South Africafoɔ aboro yɛn de ato fam atwe yɛn danta de afa yɛn tunu mu. Wɔse ɛnnɛ yi, wɔtumi de fam ngo firi Cote d'Ivoire ba Ghana bɛtɔn. Sane sɛ Ghana no, ne boɔ no ɛden nti, wɔn wia yɛn ho bɛtɔn a, yɛnya mfasoɔ. Nso na Papa Mahama berɛ soɔ no, ne yɛde bi firi ha mmom ne akɔtɔn no Cote d'Ivoire sane sɛ na Ghana deɛ no ɛɛfo. Wɔse hwɛ ɔhaw a yɛn mu Ghanafoɔ, ahokyerɛ no ayɛ bebree, cedi no da fam, NABCOfoɔ ka yɛntua GTP, GDP no nso ntumi nyini, ama ɔhaw bebree na aba abɛto Ghanafoɔ soɔ. Nti Owura Kofi Adams sɛ, nea wahunu ara ne sɛ Ghana baabi a ɛgyina seesei no nyɛ nanso asɛ obiara nni anoyie bi a wɔde rema yɛn. Ghana's state in terms of performance, growth rate, inflationary rate, debt to GDP, exchange rate at the time a NDC wɔ hɔ vis a vis the other countries a ɛbɛn yɛ a yɛ compare with even Nigeria, South Africa and the rest na fa compare wɔn state nnɛ ne Ghana's state ɛhɔ na wobɛhu nokorɛ no sɛ ɛnyɛ kɛk ade kɛkɛ a wɔn ka. If you look Ghana at that time was even performing better than South Africa. Today South Africa is performing better than Ghana. Ghana and Cote d'Ivoire were almost at par. Nnɛ Cote d'Ivoire is still doing so well than Ghana. So it tells you sɛ the effect a look one of the big problem a na yɛwɔ in Ghana was that na yɛde fuel rekɔtɔn wɔ Togo. Wɔn smuggle from Cote d'Ivoire, Togo, Burkina to Ghana for profit. This is just a measure sɛ wobɛhu sɛ yɛakɔ in a worse state mu. These are countries a Covid mmaeɛ no a John Mahama yɛ in charge, NDC yɛ in charge no, saa nneɛma yi wɔn smuggle kɔ hɔ. Nnɛ Covid aba, Covid abɛto yɛn nyinaa o, nanso wɔn, ɛhɔ na yɛde fangoo fi fuel de reba Ghana ha rebɛtɔn ama Kwame Nkrumah's Ghana. Should tell you something, nkurɔfoɔ yi na wɔn amanage economy. Onimuonyamfoɔ Kofi Adams Buem mmarahyɛbadwani yɛ no wɔ Woti Region. Akwasi Adeh Odike ne yɛn nuanom wɔ Yerepa 100.7 FM kɔtena ase dii nkɔmmɔ. Na ɛberɛ a nkɔmmɔdie no baa awieɛ no, na kyerɛ sɛ asɛm no deɛ adane koraa. Yɛ kyerɛ sɛ abɛɛfo tentafidie no so obiara sɔ asɛm no mu a wɔreka. Ne nyinaa no yɛ sɛ nsɛm a na wɔreka de afa manhyia afikɛseɛ mu, mpo ne nananom atena nkonnwa bi a ɛwɔ Asante mantam mu, wɔn su ne wɔn ban yɛ a wɔda no adie ɛfa amonamutuo adwuma no hoɔ, ɛna wɔkyerɛ sɛ sɛ wɔn gyedi sɛ wɔn nnim ho bi paa a, wɔn mmra mmɔnten na afei nso wɔn bɛyi ano. Yɛ kyerɛ sɛ nsɛm no ne ka no yɛ a na ɛmu ayɛ du paa kyɛn m'ano, firi sɛ manhyia afikɛseɛ mu asɛm deɛ woka a na woato wo bo ase paa ɛwɔ ne ka no mu nti wodeɛ yɛntie nkɔmmɔ no a ɛkɔɔ soɔ no. Ɔte kɔkɔɔ so manhyia mo te mo wɔ hɔ ɛnɛ me message no ɛhɔ na ɛkɔ Nana mo tie me a montie no yie Sɛ ɔsaa de ma prɛmpɛ no gya yɛn nsaase ne kwaeɛ Wo nananom a ɔmo wobɛto ɔmo no ɔmo gyaɛ ɔman no yɛ nsuo deɛ biribia intact Meka Asanteman because Asanteman deɛ Yɛn nyinaa yɛ bom baako na yɛde ɔhene baako ato ano. Nana nti the way a mo ayɛ nhwɛhaa paa ma yɛn nsuo ne yɛn kwaeɛ ne yɛn biribiara ɛfiri yɛn nsa yi Nana te sɛ Nyame ɛto ne nsa frɛ wo a ɛdeɛn na akɔka akyerɛ sɛ wo sa ɛyɛ me nwanwa yie paa sɛ environment no a yɛwɔ no Nana sɛ ne nyinaa sɛe a yɛnnya baabi yɛbɛwu yɛntumi nsom mo. When the last tree dies, the last man dies. Hwɛ, ɛna ɔfe, ɔfe so hene hɔ na ɔmpene ma obi a mɛyɛ galamsey wɔ ɛɛ ne territory. Papa mfiri mu a yɛnya nsi hɔ hene. Pɔnti, ɛno a mese river ɔfe, ɛte sɛ ntoma, manso, ɛna no, yɛ tuo, ɔfra servers ɛde nipa bɛgu ɛɛ bosome frɛ ho. Yes! Ɛbɛ TV so nyinaa, a nti nhemfo a yɛn yɛyɛ subjects, yɛsom mo. Eti yɛaseda paa ne sɛ mobɛgyae ɔman no ama yɛne yɛte ɔman no mu no, yɛhunu amane saa. Ɔte kɔkɔɔ so manhyiafoɔ. Deɛ nti a yɛde mo fra anɔpa yi ne sɛ, ɔfe so hene nko ara kaa sɛ, Me mpɔtam mempene ɛme ɛnyɛ galamsey. Ɛyɛ adwuma abɛsi sɛ ɔwuiɛ yi. Mo tetɛ maa no wuiɛ a, moasan aboa wura ɔfe so ne Enclave. Otumfoɔ, aman hene nyinaa hyɛ wo ase o. Enti adeɛ a moyɛ Asanteman nti ɛyɛ? Wonya akwanya a na mo ne amanyɔfoɔ rekasa na moyi mo ho firi mu. But adeɛ no mohyɛ mu bi. Ka yɛnkɔduru baabi a yɛaduru yi. Awerɛhoɔ o, asase baako a Nyankopɔn de maa yɛn. Enti nananom mo pɛ nso deɛ mode yɛ ni. A moama nnipa ayɛ mmɔbɔ saa, yɛn nsase ne yɛn mfudeɛ nyinaa sɛe. Yareɛ paa a Isana ne n'asefoɔ de sɛe yɛn nti sika a mopɛ no, mopɛ de ayɛ deɛn? Abusua wei yɛ nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ Ɔyerepa 100.7 FM, yɛn nuanom radio station baako yɛ wɔ Kumasi ha sei. Akwasi Adɛ Odike na yɛtee ne nka yi. Na nnora yɛka kyerɛɛ mo sɛ nananom nso ayɛ amammerɛ yi a kyerɛ sɛ wɔde sekan ato odwan mene mu a ne mogya asɔ fam. Sɛ ɛkɔba sɛ bi a wohunu sɛ anaasɛ wote sɛ nananom ahemfo bi atu saa anammɔn no a, yɛ a na wohunu nea ɛkyerɛ. Na Nana Bantemahene, Nana de nneɛma gu fam kasa yɛntie Nana. Ɔde ka nsɛm a wɔka no, sɛ ne nan si biribi so a, ɔnka saa nsɛm no. Na wo kyerɛ sei ara na ɔte sɛ yɛnka no seesei. Na deɛ yɛreka ne sɛ, deɛ waka no, ɛno na yɛaka. Wɔse galamsey. Yɛn yɛte ano no, yɛnyɛ Minerals Commission. Ɛnyɛ yɛn na ɛma allocation. Wokɔ a, yɛhyiaa ɛyi Nana Addo, time a wɔkɔ pɛ loans a, World Bank ka kyerɛɛ wɔn sɛ yɛn nsuo no asɛe nti sɛ yɛanyɛ nsuo no yie a, yɛnnya sika biara. Ɔfrɛɛ ahemfofoɔ nyinaa, wodeɛ baako, ɔmounto rostrum, first thing ɔkae, ɔse, mebutɔm kakra, ɔse, no mobilization in this country can take place without the involvement of the chiefs. Saa na ɔstartee no, ɛna ɔtoaa so kaa n'asɛm no. Yɛwieeɛ no, yɛka kyerɛɛ no sɛ, Nana, first no, Na anka sɛ mobɛyɛ biribiara no a, mobɛyi asokyee na moakɔ consent. Ɛno moyɛ bi. Deɛ ɛtɔ so mmienu, yɛ power of summons, sɛ yɛtumi ka kyerɛ polisini sɛ kɔ no kɔkye wei no, ɛnso moayɛ bi. Na nti sɛ sɛ moma frɛ yɛn sɛ yɛmmra ha, moafrɛ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ dɛn? Yɛnni tumi. Yɛnni tumi. Sɛ sɛ wokɔ nkuro so bebree, me me kuro koraa yɛ one. Wokɔ ɛyɛ politicians na na ɛda no sei it's nobody kyɛ sɛ kyerɛ ɛyɛ bosome frɛ ho case ɛyɛ case mpo a yɛ a mepɛ sɛ nananom meso gyina ne ho de bɛsi bosome frɛ ho yɛse ɛɛ executive secretary bɛdi atuo wafa excavators ɔde aba kuro mu ɔba bɛtu ayi gold nkɔmɔ no sɛ ɔmo mpene. Sesei yɛka sei, ɛɛ mankwaafoɔ baa ne abɛpa yɛ de kɔ, ɛnɛ Chinese ni na ɔde kɔ, ɛnɛ wei na ɔde kɔ, yɛ dea te hɔ saa. Nananom mesrɛ wo, mmerɛ aduru ayɛ sɛ yɛsɔre. Ɛyɛ yɛ dea, ɛnyɛ obiara dea. Enti sɛ wo bɛyɛ adeɛ wɔ baabi a, sɛdeɛ ebi wɔ hɔ a ani bɛn wo, ebi wɔ hɔ yɛ ɛɛ masɔyɛ, ebi wɔ hɔ meyɛ ɛɛ meyi apae bi o, wonim. Na wo wo te Nkran, wo maa yɛ kurom ha da, na wo da maa location sɛ obi mmɛto gold. Yɛ a wo nnye consent mfiri nana no hɔ mepakyɛ ndeɛ yɛntumi ntie bio ɛno deɛ yɛntumi ntie bio wɔ Asantema mu ha. Ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛ yi Nana Bantemahene, Nana Baafoɔ Owusu Amankwaa Atia. Ne nsɛm yɛ a wɔde to dwa ɛno no. Mekɔ Bono Apueɛ, Bono East, apɔmuden sɛ akyiri ba mpanimfoɔ so wɔn ani agye sɛ Holy Family ayasabea wɔ hɔ na ɛnɛ yɛayie sɛ nkɔdaa kokoram, child cancer, wɔn nso treatment no wɔn ma kwan na wɔn nyɛ bi. Na Regional National Health Insurance Office de aba abɛto dwa sɛ wohwɛ nnipa a ɛwɔ hɔ no ɔha mu nkyɛmu 63 ɛyɛ wɔnom a wɔn agye nkrataa a wɔn tumi de apɔmuden sɛ akyiri baa no hwɛ wɔn ho yadeɛ. Wɔse Bono East nko ara no wɔn gyina mu 91.91 , nnipa 850,392.4 ɛna ɛyɛ members. Yɛnhwɛ ɛman sini bi te sɛ Sene Kintampo North and South, wɔn koraa deɛ 100%, na wɔn sɛ adeɛ asɔ nipa papapapapa. Wɔde asɛm yi to dwa second quarter media engagement Tɛkyiman, ɛna Owura George Ɔpɔn Dankwa, Bono East Regional Director, ɛde to dwa sɛ wɔman Ghana nyinaa wopɛ mantam a apɔmuden si akyiri baa wɔnam mobile phone so register a, ɛneɛ neɛ neɛ Tɛkyiman wɔn tɔ so mmienu, wɔn aboɛ ho mmɔden. Ɛno nti n'ani agye sɛ saa adeɛ wei a aba yi ɛne akadeɛ a yɛde boa wɔn adwuma no ɛbɛpagya wɔn dwumadie no akɔ n'anim. Yɛsɛ abrabɔ a wobu a wambu nkɔmpɔn ahwɛ w'akyi sɛ abrabɔ no wokɔ no kama anaa wonkɔ no yie no, nkyɛ sɛ ɛnyɛ abrabɔ a ɛsɛ yɛgyegye so. Nti Bono East Region, yɛhwɛ afe mfitiaseɛ ɛbɛsi afe mpaa mu, ɛyɛ June, yɛ mmɔdenbɔ a yɛabɔ ɛwɔ nsusuwdie a ɛyɛ adwuma baatan no, National Health Insurance Head Office, ɛde ama yɛn ho. Yɛhwɛ target a adwuma no de maa yɛn sɛ amanfoɔ register no nyi sika mfiri ɔmo hɔnom no, yɛtumi ayɛ mu 69%, 69%. Na meka active membership, nipa a ɛwɔ sɛ afe mu no nyinaa yɛbɔ dawuro mu a wɔde wɔn ho hyɛ health insurance mu a, afei no adwuma no apagya mu maa yɛn, wɔn increase ne maa yɛn. Wɔn sɛ afe mu no nyinaa no yɛnyɛ 853,927. Ɛno mu no ɛna afe fa pɛ koraa no yɛtumi ayɛ mu 91.9%, 91.9%. Afei yɛhwɛ mobile renewal nso a, yɛabɔ ɛho mmɔden paa region no ama mpo yɛhwɛ health insurance 175 offices a ɛwɔ Ghana ne nyinaa no, yɛ rank one, two, three saa kɔsi 175. Na the whole Ghana no, ɛyɛ Techiman office ɛna ɛtɔ so mmienu. Ga office ɛna etwa yɛn, ɛne wɔn kan Amasaman. Ga koraa no wɔn nya 13,120 na Techiman nya 13,034. Afei mpanyinfoɔ san compare afe etwa mu 2021 January to June ɛna wɔde toto 2022 yi. Districts ni bi nso, wɔn nso rating the whole Ghana 175 no nyinaa na wɔn rating no, wɔn hu sɛ district a nso bɔɔl ho mmɔden ɛtɔ so mmienu Ghana hanom no nso firi Bono East, ɛyɛ Wei ɛyɛ Owura George Wɔpɔn. Nanso wada wɔsan de aseda paa ɛde maa sɛ nnɛ yɛyɛ Holy Family ayasabea sɛ kokoramakye nkwadaa no, ɛnea wopɛ ayasabea maako maako nson ɛwɔ ɔman no mu no a yɛma kwan na wɔn nso mfiri treatment ase no, wɔde aseda ɛde ma mpanimfoɔ. Asɛmɔdɛ a ɛwɔ hɔ biom ne sɛ yɛhwɛ yadeɛ bi wɔ hɔnom a tito cancer, kokoram yadeɛ, health insurance mu no, tete no na nka cancer mmienu pɛ ɛne yɛhwɛ wɔ health insurance mu, ɛyɛ breast cancer, cancer a ɛyɛ sɛbi yɛ maame nom mofo, ɛne cervical cancer, cancer a ɛyɛ yɛ maame nom awodeɛ ho. But mpanyinfoɔ ahwɛ hu sɛ cancer bi wɔ hɔnom nso a ɛha nkora paa, a saa cancer no ɛyɛ nkora no a sɛbi wosɔ ano ntɛm a, nkora no tumi tena ase enya nkwa. Enti no mpanyinfoɔ yɛɛ saa ahyehyɛ no mu sɛ cancer a ɛtae ha nkora paa emu nan no, yɛde bɛka health insurance dwumadie ho. Enti yɛwɔ cancer bi a ɛyɛ nkora ani, yɛka no cancer of the eye, ɛna ɛwɔ cancer ɛyɛ nkora apantan, cancer of the jaw, ɛna ɛwɔ nea ɛyɛ nkora mogyam, ɛno no technical name no de leukemia, yɛka no cancer of the blood, ɛna yɛwɔ cancer of the kidney. Ɛno nso no mpanyinfoɔ ayɛ ho nhyehyɛeɛ ɛde saa kokoram yadeɛ wei no ɛta yɛ nkora paa no ɛde aka health insurance dwumadie ho. Ghana nyinaa no, yɛde seven hospitals ɛna yɛama wɔn tumi krataa a wɔmɛtumi ahwɛ saa four childhood cancers na yɛde aka health insurance no. Na wɔn yiyi yɛ no ara no, wɔn hu sɛ Bono East no so no, yɛsɛ fata sɛ yɛnya hospital wɔ ha a obi Nyame anom no ne sɛ onya cancer ne bi a, wɔbɛtumi akɔ hɔ. Ɛyɛ Holy Family Hospital, ɛyɛ secondary hospital ɛwɔ region ha sɛ yɛgyina so ɛbɛda nananom a ɛwɔ Bono East nyinaa, yɛda wɔn ase sɛ mmere biara no wɔn hyia ɔmanfoɔ a wɔn ne wɔn kasa na wɔn de wɔn ho dɔn health insurance mu. Ɛsɛ health insurance. Insurance fiti aseɛ firi Bono East Nkoranza. Nti ade papa bi a ɛwɔ health insurance mu biara no, ɛsɛ ɛfiri ha. Mmɔdenbɔ papa bi a ɛbɔ biara no, ɛsɛ ɛfiri Bono East ha sei. Nti ɛnyɛ nwanwa sɛ Bono East yɛbɔ yɛn ho mmɔden saa. Enti nananom, yɛda mo ase. Political figures a ɛwɔ ha nyinaa, region no mu nyinaa, yɛda mo nyinaa nso ase. Wei yɛ me wura George Ɔpɔn Kwabena fa toa so. Afei bɔɔlo bɔ. Mo a mo ani gye agokansie ho no, deɛ ɛbɔ no amanɔne no, results no bi na yɛde rema mo yi. Tottenham Hotspurs 1, Wolves 0, Crystal Palace 3, Aston Villa 1, Everton 1, Nottingham Forest 1, Fulham 3, Brentford 2, Leicester 1, Southampton 2, AFC Bournemouth 0, Arsenal 3. Arsenal deɛ, masa yɛ sɛ deɛ wan ɛnyɛ asɛm ketewa o. Na Nyame yɛ adom a ɔkyena, Leeds United ne Chelsea the Blues the Pensioners Abidjan Bru na ɛbɛbɔ. West Ham United ne Brighton and Hove Albion na ɛbɛbɔ Nyame yɛ adom a ɛkyena. Newcastle United ne Man City na ɛbɛbɔ Nyame yɛ adom a ɛkyena. Na ne dwoada no, Manchester United ne Liverpool na ɛbɛbɔ. Ampaeɛ a ɛbɛdwa. Afei yɛnkɔ Spanish La Liga no mu na yɛnhwɛ. Ɛhyɛ aseɛ Efiada no, Espanyol 0, Rayo Vallecano 2, Sevilla 1, Real Valladolid nso 1, nti game no yɛ 1-1. Na ɛnnɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ nie, Osasuna 2, Cadiz 0, Mallorca 0, Real Betis 1. Na Nyame yɛ adom a yɛsɔre yɛ a, Celta Vigo ne Real Madrid ana ɛbɛbɔ. Na ɛno na Carlo Ancelotti a wɔyɛ manager de ma Real Madrid bɔɔlbɔ kuo no, ne line-up a ɔde aba no, Nicolas Courtois na ɛda mu, David Alaba, saa nso na ɛda Militao, Carvajal, Mendy, Tchouameni, Modric, Camavinga, Vinicius Junior, Benzema na afei nso Valverde na ɛyɛ first eleven a wɔgyina mu de abɔ ɛnnɛ anwummere against Celta Vigo. Na wɔkyena Nyame yɛ adom a, Athletic Club ne Valencia na ɛbɛbɔ, saa nso na AT Madrid ɔne Villarreal na ɛbɛbɔ, Real Sociedad ne Barcelona na ɛbɛbɔ. Na moahyɛ no nso papapapapa. Nti deɛ ɛkɔɔ soɔ no, Italian Serie A no, Torino 0, Lazio 0, Udinese 0, Salernitana 0, Inter ne Spezia na ɛbɛbɔ, ɛna afei nso Sassuolo ne Lecce na ɛbɛbɔ. Nyame yɛ adom a ɛkyena, Empoli ne Fiorentina na ɛbɛbɔ, Napoli ne AC Monza na ɛbɛbɔ, Atlanta ne AC Milan na ɛbɛbɔ, Bologna ne Hellas Verona na ɛbɛbɔ. Na ne dwoada soɔ no, Associazione Sportive di Roma, yɛtwa ne tia frɛ no AS Roma no, wɔne Cremonese na ɛbɛbɔ, Sampdoria ne Juventus na ɛbɛbɔ. Yɛwie wɔ German Bundesliga no mu, Borussia Dortmund 2, Werder Bremen 3, Bayer 04 Leverkusen 0, Hoffenheim 3, Wolfsburg 0, Schalke 04 Schalke 04 0, Augsburg 1, Mainz 05 2, Stuttgart 0, saa nso na FC Freiburg 1, Union Berlin 2, RB Leipzig 0. Deɛ ɛkɔɔ so no, kyena Nyame yɛ adom a, Eintracht Frankfurt ɛna afei nso FC Cologne ɛna ɛbɛbɔ, ɛna afei nso Bochum ɛne Bayern Munich ɛna ɛbɛbɔ. Na abusua French Ligue 1 no mu deɛ ɛkɔɔ soɔ ni, Olympique Lyonnais 4, Troyes 1, ɛkyena Ɛhɛn, bi bɛba so, na ɛnnɛ no nso so no, Monaco 1, Lens 4, Olympique Marseille ɛna afei nso Nantes ɛna ɛbɛbɔ. Yɛsɔre yɛ a na wɔn ɛrebɔ. Ɛkyena Nyame yɛ adom a, Strasbourg ɛne Stade Reims ɛna ɛbɛbɔ, Angers ɛne Stade Brest ɛna ɛbɛbɔ, Clermont-Foot ɛne Nice ɛna ɛbɛbɔ, Montpellier ɛne Auxerre ɛna ɛbɛbɔ, Toulouse ɛna afei nso Lorient ɛna ɛbɛbɔ, Stade Reims ɛne Ajaccio ɛna ɛbɛbɔ, Lille ɛne Paris Saint-Germain ɛna ɛbɛbɔ. Nti yɛ a na Moahyɛ no nso sɔfo maame yɛde asi. Yɛde asi Kuukua Veronica Jandor, Owura Asante Yeboah Benedict no ankasa samufoɔ no bɛboaa yɛn. PK wɔ fie ha, Papa Nii wɔ ha, school fees wɔ ha, dwumayɛfoɔ no nyinaa aboa yɛ a yɛde kaseɛbɔ a emu da osee abrɛ mo. Wɔ hene ni? Ama Korankye Adazoa Sɔfo Maame Premah nie, me ne. Nana Kwabena Kɛse. Mede nkaebɔ yi, yɛresɔre na mede me nkaebɔ yi retoa so de ama mo. Borɔ ne Ahafo Maslog Boss, Owura Justice Appiah Antwi, Kwame Antwi, ne yere ne Ɔbaapa Rose.